Say Konfonoti Teaching Hospital Accident and Emergency Center full and unable to admit new cases. Management and somehow they are to Janonom. The management of the Konfonoti Teaching Hospital, KATH, has announced that 8 accident and emergency center was full and overflowing with waiting patients and was therefore not in a position to admit new emergency cases for the next 24 hours. It has consequently urged the public to make use of peripheral hospitals in the region until the situation at 8 A&E Center improves in a day or two. In a statement signed by the head of Public Affairs Unit, Mr. Kwame Frimpong, and released in Kumasi today, the hospital noted that the Accident and Emergency Center, which was originally designed as a 37-bed facility, currently has 61 patients on admission at 8 orange, yellow, and red critical wards, with 34 others in a queue waiting for their turn. The statement said, in order not to unduly endanger the lives of critically ill patients, the hospital has deemed it appropriate to temporarily curtail further admission so that the backlog of cases could be attended to in the next 24 hours before new ones could be admitted. It noted that the management of the hospital was engaging the leadership of the Ashanti Regional Health Directorate to see how other hospitals in the region could be made to hold the fort pending improvement in the situation at the A&E Center of the hospital. The statement, however, gave the assurance that all the neonatal, pediatric, and obstetric emergency facilities at the hospital were not affected by the current temporary suspension of new cases. The current situation is being periodically reviewed as our emergency physicians, specialists, and other medical staff are doing their best to manage the surge in cases at the A&E Center, and new admissions will be allowed as soon as things get under control, the statement concluded. Kratani munsem nyina ne se mpanyifo a moda Konfonoti Teaching Hospital ano de atunya nim se oko eye emergency center hona ho aye masi dem ama nipa wachire no enye asem ketwa na said the hospital no ye se kabefa nipa makumaku 37 bed facility that see ameno kase ye wo ayimo yare no makumaku aduosia baako 61 patients are orange, yellow, and red, and then makumaku 34 edilizo obi o yare o sebia accident ni sa odilizo a what train say empani bi beda ho na yede no enso akwanu ntom de to anum said the next 24 hours there yentimi nji obi a na omone Ashanti Regional Health Directorate for aiding komo they be say hospital bi a wo region mu no yenye bi edoma kopem say ye be hwe na situation nya yeyi ede afri ho na no bi buza say hospital be bi mu a de hin no ye ka ho asem yin enti say abani say no ye wa Santimante mu a won mo ahafo Bunu East, Western North, and the northern part of Ghana no. Ebe den di amaye. We say miamia mabubo su nyina no emuye dia Konfonoti ne refer de ba. Ya betena ha Kasewia, ya betena ka Ferry. Kane West Hospital ya betena ha. Mampanyini dada na nado danko akufo ado. Sewia de anko ye hu hwe. Mampanyini Mahama bayi akoside dikan obekan ha se Sewia Hospital animu ya afiba akwatwam ye wuram biem Konfonoti ne se ayemben emergency unit wo na ayemben de ne yeye e de afa ho de wo mpombo ko de Yankopon do ho ye pa jewo ensemo a mpanyifo de aban no Konfonoti mamenti o Fredu am dase mechetifo Fredu Konfonoti no de isi hu asema yensanka biem enyina enim Konfonoti esi hoyi wo se ewo Asante mantem nanso mantem ahodo a esomo mo no edoso ye pa na bebi efre ho emergency no wampani kufo breso na obeye nti ebisi ne
dodo na afa no kofo emergency na se de wo kan yi enipa etimi fa wo mo no enu aduanan kra na so mprempren enipa a mo da ho no eye aduosia ene da ho no omo di lai so a omo nya nyomo nto ho no kra so no enso bro aduasa yesi efre ho emergency chese etu apentia na se edu de mu odin a eho na edi nipa no ekọ na se bia nipa nda no emu edin na nipa no kọ yen so no wasan ku di lai so aka ho minya hwe mfa ntoto ho se ni nsesfo pepepe ete se obi a ni yem eha no na opese se bebru se beso ko gya ne nan na okoduru ye no yeso oni lai so ina nse hwa yema bibia timi to no sabe na wogina ho na wo twen se eho beda ho no so akoye no huye no bibia timi si enti sa nipa ya yesi emfa no ko emergency a se odi lai so yenya bed kura mfa man ni nyina ne se dem hwa yema no bibia timi si obetimi agemu bribia umumu wo eye ahafumantem eye Bono East ene Bono eye Western North ene Western ho no mu ni nyina no ba ha sei na se yesi hwa yema dia emfa ne yefa enu nti na ahyase no na ye ka kire mpanyimfo se eye Afamility Hospital ya sabi fuye na afa no udu ho no mafuye na afa no ya boka esi ade wi anyi obi abotum sika se oman ni nyina no yisika na edisi enso ye hwa amana sei nka sabi nka nipa ni betimi akọ honum amana ye se wiei ke wi nka ibetimi de nipa ni bi akọ ho ama conference no so no ne ho ahenha ne ho mete conference ya ne fritete ahwe ya anye conference ya na ye conference na bie ni wale nipa ne ko nti sei se duru se mfa nipa ne ko emergency a wato punum ese conference no entimi nyu bi anto ho bi mu ene na je se wo de ne ko se native doctor ho se so herbalist bi ho se wo de ne ko tufia na ko tufie ya we husam se sa de wi ye mani nye ehia de pa se oman na bebi esika obi a no ye nkofa ma na ye ntimi mfa nwie de akai se wie se ekwan ena aka ekwan ya aka izumi nyini se efiri ha se ekoka ayekono iwenu ahohare a amanyofo edisiesie kwan se base ekoye by election baby a adentina sa aho kekana no mfa nye baby a menu nyina no se du de mu odin a ho na yede kwakoto menye wadwen se wodi ebi wo onsam ntite du de mu odin a no ase yede ko amanone na ansa na yede ko amanone no ise bi edi kan hwe wo ha unim baby a bibi be kwakoto ebia na oben konfanoche anabe o me okra na baby a wo no konfanoche na wo se yede oba unso minu na ne antie ni ahwe se konfanoche be gina na so ese obofo oni so bawi adoati a anku huye so enche kura na manyoni bi obenya akwanhia obedimba konfanoche no se konfanoche se ne hotie wo se ehwe na ye hoye senye konfanoche a sabe nkohwe ne nkwa so tie be sra aban na anu ya na yewura kotokohene enso ye se enyina nso ye moa na yenye ampa phase 1 no mawia ma na ya akono enyina ye kohwe bi a che se udu opotu se abuchi na ba ekumase nanso besi ne de aka no omo so mo hwe emma ade ne kona nim so so a ase ye koya nim ase ye ba ye chi ihu mebi ese igina ihu mebi igina tie be sra amanyofo ne ye de ke to ba wi kura nka amanyosem kura nka ni nyina akoda nanso so amanyosem ne yedie enu ne yedware chese bi ene yedie bibia enu nti no man ye da so gina ba bi gina tie be sra se conference ya tum dia infa na se ye ko omo hwe no munye hu bibi mfama ye ese conference se mfa ne nkotafo ana se mfa ne nkɔ he obekɔ ne ho so no ebia omunni ahode am betimi agi nipa na to se emergency sa ahode a conference wo no ebia bedu tafo no ana so ntreso na sa ahode pa no munni bi nti ekɔ ya na se bai ebia wi ase du sisi se oman ti se Ghana oba conference a ehwe mantem maako be se edumiensa
na sa be yes emergency atum dia na se ne yekwa ko wu no yekwa ko wu se enkan tete bia na se ayi no ho no cash enkare no ho no woni sika ni na akwa ko wu ene nipa ni kuta sika pa anso kwa ko wu ni nyina se bia e begina to no eno so ni ho ti be sere mpanyimfo ye be sere pa se omuntu ho na mon no munye bibi na we ya hosem we nya dia wo se be tra na e kan se ya hosem pa se nipa no enye ono ane pem ana se ono ane mfomso e bia kwanhye bi na ato no baabi na yesi ye ma no so fa ne ko conference a okoya ese wonkudi lai so ni nyina ne se baabi ade ne beto no eho nom ayema empo se ade ni kodu ho a enipa na yaje na to ho no yenyi ni mfiri ho ne emfa wo no so nkoto ho ana nti a doctor fo ne anese fo ye adwuma emergency wo de omu hu amane pa fi se enipa no ye do mu ba utimi se wei aka akra bi ne bia wo ya hwere ne nkwa wei se so baabi oda no so nye okọ ha na se wo ba ha okọ ha ana wo ba ha wei nyina aka obi ntina edu bi a na doctor fo ne anese fo ne tukwan ko amanoni no if is ha se no wa se a akande pa no ye kan akade a yenyi se bia omusika a wo se ye de mu na se bia eye thermometer bi ana se bia mfidie edan na edi nipa netum eye bed no kra ni na kan akade no ho bed na edi nipa netu so no ni nyina kan akade no ho ti nipa ni wie na ehwa odi ntia dum okwa amanone ye so aye se omuntena kurum ha se ni nyina ye nkyekere oman no na ye so wontena kurum na nkyekere oman no na ba bi poti a wota ya adwuma no so a ehon so nkoye ntimi de minim se a doctor fo a mo emergency ho de ye fa bibi ti se owo de minim se de bia no omuhunu bi de bia omuhunu bi ifi se eniema na se opepa so nkomo de gini pa ne nkwa no akande ni ho omu wo pepa ne pa se nipa no da bi oda no so mo gini nkwa ne so akande pa na o so mo de ka ho e de gini pa ne nkwa no eni ho to no be dey ni nyina ko be wie aban ono no man ni nyina no isika no ejije ede ma no so odi bi beye ayansabia odi bi beye nsuo ti to da ya na emisere se aban timi ye bibi kakra bi a eho na ibe hu dede saa oho na ye chip compound bi dede saa be bia o si nya di etie ni ni ehwe eye emergency eye conference emergency ye mfe ni hwe wo yi pa mfe ni hwe wo na be bia te bia conference wo mu ni de eya rehosem isi woda fom team onu wa conference na akra no esa de emergency conference ya sabia no onu ankasa mu no woda emergency ti besre ban regional minister minister wotie omu nyina ne ne animanim ya omu ntu ho na mon se de beye na conference no de atochima wo ho anempo sawia no kra no ye no omu ntimi nwie de aka wo mu no omutimi de boso mepe ayi firi honum ebre di kan a ade di kan mampani ba ha se no kan se na mu ye sawia no e behwe na afari ni na no mayi firi honum enmanim ye afie atwam isi yeko ni mfie mienu edi enmanim ye ni ba beto aba so de bia awo ni yeye ani ye de yeye saa na mfie na na aso ni nipa ebe wu nso no awu nso no no mawu nipa wo wu kono ntimi zan kofa ne ma na so ye ankasa ye dwumadie bi na ankoye ene nam so ema nipa no wuye boni kuro ma sana ka so bia wu no na boni aye do betima ye bia wo to na mo bia so to bia ne so ha de ni ase nipa na wu nyame na ode ma ono na eje no na ya dan ho ne yakwa baby ne nema wo senke di gu akwam pa no ne edigi nipa ne nkwa no ye yiyi ani ne sika ne hihie ebutom edru weekends a ne yetete mantwa ne edi twa enum so no man no na muje nwunu no man no ho kire no ya sabe ase conference ya dia wo se didi agro ya hwe mantem base dumiensa yeti wo didi agro ibesra ban afari no fuya afa no dia ka wo bia no bebi atwam amete no se aka be se 5% 10% de bia sa percentage no na ban percentage mintimi hu senka aban echichire nipa na nka oye o marking so pepa dia ko bia no be feri ko bia pass bibi kitwa bi was be ye 50%, bibi kitwa bi was 70%.
yebesre konfanoche de ekoso no enkoye wa ba Facebook a eye sewia dan fefefe wi intimi nyini panto honom den ya yin si kama die pa na aka wo anti yintimi ma ne nya adwuma die pa na aka die aka bia no aban kofamra aban onkofamra na omo masalai ewo emergency konfanoche no yintimi nyi bi nto sawia ha sei na afa inu so no se aka 10% o 10% no bosome pemu nyi mfiri wonum ni yintimi fa bi nsu nkuguo na konfanoche no ne ho han no na osu fifirete no onya be papa na gya yintimi enfa no entra freedom dasi yo medasi de o ranti office bibia boko de na frede nyankopon ne nananom adaroma bibia boko mjidi sa so ho ye adom na mamenti o ye be chia tifo na frede a abrebia meka me se oman no ayetemu no ya amanyosem no omo ye ne momo nye omo adwene se omo primpuntu de ama oman no oman te se Ghana emfie aduasia nwotwe na yetimi de sebe report we ba bonten ebeka se emergency ayema na omo a empire wo ho no mo no kra no sebe omo da so no mpokure bi wa akire a omo twen kopum se yebehwe wo omo da ho no mo na wie ansa na omo susu wo bia na omo twen ne yewia yakohwe omo na yebusa ye ho kra se omo da bed ne so no ene omo ye twen no ehefa ene omo da a omo de twen apre omo nkwa oman we ye oman a utimu a hunu se eye wonyankopon ne wonananom na ebo wo ho ban sebe enye se bia wo yare na wakọ ama bia obi ahwew anase putupuru bibia to na wo kwa wo ani da so se wokonya ba bia kwa akotena adentia oman a ye wo sebe animdifuo wom a sebe ye wo mpanimfuo wom na ye wo mo ye de tumi ahye wo mo nsa se ye de tumi amam se eniema bi ho no mo ye hia no wo ya brabo mu a e wo se ebam maye hwe bre bi mi kan me se ade a wo man we se hia ye no sa ade no enya ade se hia ye mpanimfuo adenti na me kan sa ewiase ade ba ko a ehu pai wo nipa nkwa se wo nipa ne yare na ye nim se bra wo kɔ no se wo beba anase wo ma onyankopɔn ɔde asase no ebe wiase wo no nko anenim na emom se wo koduru ho na nya wo mu a ebe gina wo soso wo mo behwew na wo koduru ho na mu se baabi a yɛde wo kɔto mpa akɔhwɛ wo no ɛhɔ yɛ ma wo de a ɛne na nda so kakra ɛwɔ hɔ ma wo se bia wo betimi asan aba na emom se wo kɔ na bia na yɛde wo kɔ se yɛ kɔ pre nkwa ma wo wo beduru ho no mo na saa bia ne mpokura no sebe ɛhɔ nya ni ka de a ne hɔ no wadwene hu se me nkwa no aba bigina sebe enseni ani se ye aduonum anase ye aduokonom se meba anase meko hwe na afedu a ye de oman yi mu nsem bi ne niam bi di agoro na ye nhwe ne yie konfanochi achia me hunu se eniam a ekofa konfanochi no sebe eni enyan etini nananom ena mantam du nsia no emu be se dumienu de sebe eye dian ya obi hudodo no ho ne ye de ne ba achia me tenase eka se amanfo mra obi amaboa na konfanochi yempege konfanochi mfansi ho na fedu ya yenya binum ema wo mu de a wo mu benya koi nipa dodo no agigibi e de koi ekọ wi ase yenya contractor ni ba akoma no so fa bi a wo no so ye ma face 1 ye de wie ye aban kosesa ya de ne ehunu ti abebia me ka kire mo se oman no ayetimu no enye oman ni buo papa se wo mu ama oman na konkan de amaye yo enye no kore da amanyofo ni bia ye wo madwene se ka wo mo nkono na nko oman na bo se nipa bia wo paso oman bo bia no se bia de ade ama se ye ni yi asabi ebru sabi so enye ade so hwe so yi onhwe ma ne nko yi na nkanya amanyosem ni ye ya enko pani ye wotena konfo chia no emu amanka ne ma akoso no eye denti na ka aban sesa am ya kosesa no adentia enehwe konfo chi nipa nya baabi na baby a wo mu nsusu no wono e ya ade a bibia betimi ase o emergency bibia e betimi ato nipa no obetimi afirimu nanso na ye boda na mo boda ro na ka kire se ye ntwa ya na asese BBC a me yamfo obi ama ho na mo mu saka hospital foforo ma o my way hospital baby mu na wa
anya sawia na anwene ne sisi wo no afa military hospital dey na esie e dey be na aka ya wa ha e ma ya de eye sawia e ba beto so e dey na aka akase de nipa e na ekọ honom amu ma akọ tena eye ayasabia ni no ma hwe nipa nanso ya se kwan on my way on my yetimu a sabe bibia wo nyankopon ne nananom de adom yen nanso ya kasa sabe buru sabe son ye nimpanimfo papa sabe binom buan ya na binom nte ase nipa nkwa ana ye di agoro nipa nkwa eto so mo bepatumi dia kama de fedefesem oboto so wo fufu ko obagia wo enam tumi a wo penti nanso ya dwene njirima sade kotokoro ne kan ya no amanyofo adwene wo nko aho de wo bedi de wo benya wo mu ne wo ma ene wo modofo no na mo nchirima e bade amanyofo nyene wo mu meni mi enu na yete wo man ni mu no ayeye de tumi ma wo mu no enwene wo mu nyene ye ho anade nti na mede tumi ama wo se kone kotena se ko hyemra na mehia bibi oba ba ya ma me wiase na me sa be pa acho sasai mede misika ama se fa to me ho ebra so se me hia sika ni bi se me bagia e ti so sa de bo me bosia ana me be pa acho wansa na wo de ama me oban no ye tem ne ye hwe ne ye me ka kira manyofo se ye sre wo mu nya ya manyosem na mo nyine o man nkan kro adan se die o my gama aduro yi na yetimi ka se saa de no na fedu ya metimi gine dabi ho metimi me bomani na minsu manche ya wo man metimi anya yare wo ho de ntima me ka saa ne se hwe adie hia ayaresabia o ayasabia nipa ya de nipa kotoro no mo a nipa na ya de ne kotoro no adan see nimpa sasa e de ntini yesi hospital e de bentini ya ayasabia utie me ba ma me mo a ha o hwe krata management ne de ba bonten a na o hwe Comfort teaching hospital na o hwe referral aside free aye miamia ba ebitima ayema aye hospital on se ye hwe krata ba bonten se yesi se efanipa sen bed makoma sen na efa bed ma na ni doso nipa ne doso a ba bia nipa doso bia no ensem ewo ho meba omoye adwumayefo mpanyefo mo da hospital no na omo akoti bia semu na omo de to animu sede odi ka fiti ase na woka ye asoye ehwe yapomudizum Ministry of Health ewo ho yo mampanyini ayese omohwe se sa ne omoye ka wasem sa aferi ani sewie ke ba se ya omo mpanifo no ayese hwa ye ma ke yi bi ko aferi ke yi bi ko eye sewia ene de keka ho ayema omo di omo no eda no omo hu no enti omo de yentimi mbo omo so bo no dodo na na fedu ya memmo omo tia me pa to mesro me ba maminye emergency unit hono aye so senko a enti ampase obi e prayer de na bade ne mum no yentimi ngini pa no so entena ho yentimi ngini pa no mo ntena ho ne ye hom na mum nya ba bi enna no mum nya bed na so chese obi a mom ho enti sade a mum krom dika ho na nya hwe ye hom nwie ansa na ye beje foforo bi a yaje e de account krata ni musem nyina no ena me ka se na afri de me ka no mpacho tie mi me se eye no kre se de wo ka no eho yesi eye emergency eho na emergency no nipa na yede na kɔ na tempa wo se nya bia bi ne yede no to na bia ye hwɛ no ye yi ni wi ansa na yede na ba ward na me pese me bisa se tie ni yo me de America no se ye wo mpanifo wo man yi mu enti adenti na me so de minim ni se hospital bi e besi bia na ye emergency wo mu enti sanka afere no eni eye se wi no se ya ye wi na sa emergency unit na ya ye no wo ho no mu a saa nipa no a abro so na nke bi tenchan no ka saa nipa no ke do mbekɔ ho kom so benya ba bia da ama ya hwe wo ansa na ye wo ma ba word hwe o mo na ye temu ne ye mpanimfo ne mo ye mo ye nsekere ne ye nka no korɛ konfonochi sebe word ho ne mpokro na ye gi nipa do gu no ene da saa na emergency
so ho na fedia eti de mimi ka ye say de hia ye wo man ni mu no empanifo hwe no mo nyama ye ma ye mfa nipa nkwani agro de tima ya na me ya me wura ho no eno no hwe ye wo e wo senka sa de o man we yadru no na fedia nka wo senka hospitals ahodo no e ka mantam bia nka wo ne de e ka mantam dunsia no e wo senka bia wo ne de eti senka bia wo ne de na emergency unit no e bi wo mu a enke betumi ama nipa foforo saba ma se bia doctor fo mu ne ye adwuma gi nipa nkwa de bia me kan se bi me say menti se doctor ni se wo ye demonstration anase bi o strike se ni sika kuta no na anase sika de ma no ni so de bia bonza doctor fo pri bibia no na se bi eye wo mu se enade bi ni nyama wo mu nya mfanya adwuma infini ho asem so obi atibi nipa dodo na atibi de me ni mu na me ka se ansana me mete sa doctor fo de bia mo pri bibi no na ye se bi fidie ni nyama wo mu de ye adwuma wo mu ntimi nya wo mo papa so wo bagi nipa nkwa nanso wo man wo ye timi bia ni mpanifo no ye de ama ye na fidie am de ma no si me da se general mamentio yo me matifo nyina ase se hospital ho ene ma sisi a e wo se ye hwe no ni nyina mu o mbaka no brofum se holistically ti kan holistically na pa se baby e free baby e dru ni baby e pese ekọ the entire company no aya sabia by first na friend kuma se central hospital ne se e ba se na e ba be aya sabia emesa yare a ye yare de bia wo efie no nya no tina de ba o me ye company no hospital no dina pan mi ensa so na ejina na ba ko ne se na ebe se regional hospital ama sabre no Ashanti ene yati mu nan no ena na mienu ne se na ebe baby a se yare bi mu ye den o baby a hospital foforo nketo ana na ye de aba ho ena de to so me ensa ne se ye ne se be san ba be baby a on be sua ayaresa be ho ne ma be sua pon ntu be hwa na KNUST ewo ho ministry so mo firi ho ena ye wo nursing school so hospital nti ni nyina aka ho bi no de hospital ne enti ni papa mu no konfano teaching what to say hospital bi a minya malaria na ma sorry ko ho me ho ba bi dodo mi an ma sorry ko ho konfano nya sa na ye no ya nya konfano te say wo yare ana ko ho ni papa mu no nke wo sa wo yare a wo ko hospital na bien so mu aye de amomo a ansa na ye hospital na de wo akọ ho nti kan che da nye primary health care say mi yemu ye mi ya mi ti ye mi ya na ma sorry ko sem ko konfano te sa na ni papa mu ye no nti ni nti a konfano te to da akọ nipa be doso ne se eden a hospital bi anu musi a o mo hwe nipa do e baby kro na on pese ehwe o mo so no ni aye ho hospital ye hospital 1954 o baby ba nti sa abre no mo ye hospital no nipa na wo Ghana no ye dodo na kwa nu be emprenan ye de abo ho be mpon emprenan nti o se hu se eden a o mo ye hospital no nipa ehwe o mo anim ye no ene nipa se wo se hwe no ensuso ye bibiri abantem nti ebe ma pressure kakra be ba so nti o si ni se emeye se adwuma no na akoba se emre ko nanim no wo se bi ade ne ma bi ka ho ma ebe ma hospital no di dwuma hodo bibiri fi se konfano chi nua na ne nua panyine wo akra na efe no kwalibu teaching hospital no ono wanya anuanom ketewa bi aka ne ho a ma ne ho han ne kakra ebi an University of Ghana Medical Center ebi ni 37 military hospital ebi ni rich as some friend Greater Accra Regional Hospital ebi so ewo eye Nuguchi Memorial Research Center mo nyina ye nnuma bi a eboa eye kwalibu nti ama kwalibu ne ho han no wasan ebi police hospital kra Accra aka ho nti ni nyina ama kwalibu ne ho han no but oba konfano che na oni nua bi aka no ho said ye ni KNUST hospital kase because me ko Legon ne hospital hodo 9 na Legon you the high school for nkwan you the high yan aka no nti hospital nkwan 9 na Legon but oba take a school for hospital nkwan na ho no na san hwe nkrofo kan ho nti ano so man straining nti de ema konfanoche ne ho atere ne se ba ko ne se emre ko nanim no ye nche dan si adan akese ye meka ho a ebehwe nipa dodo na ye doso wo baby e wo se ehwe ho nipa no nti ebi ni se General Ignatius Suze Champion 1976 for baby 74 76 no mu se konfanoche sinya mother and baby unit no ye so si dan no ijadan ni si ho ama afi
ebedu baabi na ɛwɔ sɛ ibubu dan no go fi sɛ na dan no yare dodo sɛ ebitumi ayɛ ho bibi na de ayɛ ward woyɛ no firi hɔ nom a efiri sɛ ɔmanpanyin John Jimu for ɛyɛ emergency unit ne kama nkrɔfoɔ de tu ne din no yɛn hyɛ da anya bibi foforɔ nka ho a ɛbɛpagya ne nu hɔ no ɛno ti ɛka ho na amana basa ɛna nipa bebree dwen sɛ wo yare a Comfort na hospital kɛseɛ nti wo yare a kɔ Comfort hospital meanwhile no yɛanye Comfort sɛ wo yare a sɔre firi na kɔ Comfort hospital nyɛ saa na yɛ ne sɛ wo yare na emu yɛ den na hospital no de wo aba hɔ nti ɛka ho na ama saa de na fa akɔsi ɛna sese no wo hwɛ yɛka te sɛ structures na aban yɛ hyehyɛ sɛ ɔbɛyɛ structures bi de aboa Comfort ebi ni sɛ ne yɛ sɛ yɛbɛyɛ regional hospital foforɔ a na regional hospital no ɛyɛ deɛ wɔ Saria no ɛna ɛno abɛyɛ boakye bi din yɛn kɔɔ ho wohwɛ Tafo Sontrɛso Mensia ɛyɛ hospital anka wɔ sɛ boa ɛyɛ Comfort but ɔmo soso nhyɛ dan yɛ enya dan ahodoɔ a abɛbɛɛ mu sɛ ebetumi agye ayarefo ahodoɔ nti ama obi ayare na ne sɛ ɛne wɔn kɔ kɛse mu efisɛ mu yɛ den hɔ a na de bɛkɔ meanwhile no ɛnyɛ no titi so na ɛyɛ ɛna over the years no aban so ɛbɔ ahyɛ a ɔhyɛ fa ayaresa bea ho ahodoɔ no aban ba na wɔde na no abɛfefa nkrɔfoɔ wɔn mu ni so nti ebi ni sɛ military hospital wɔ afɛre no ɛyɛ adwuma nka anye bi anka bibi sisi yɛ no nka 34 na ɔmo di line so no bitumi de bi akɔ ebi a military hospital bitumi de akɔ ebi a Saria ɛna because over the years ayɛ adwene sɛ hɔ na wɔ sɛ yɛkɔ ayaresa bea no nti no amanfoɔ nte asɛ sɛ eduru baabi na wokɔ hospital no mu ayɛ den ɛwɔ sɛ etumi de hwɛ nkuma na ɛka ho no efiri bi digital hospitalization ebi ni sɛ senka obi yare no baabi te sɛ Tamale Teaching Hospital na emu ayɛ den instead senka emu yɛ den na yɛde ne tena ambulance mu de na ba Comfort no ɛtɔ da ɔmo betumi ne teachers na ɔmo kyerɛ ade wɔ Comfort professors na ɔmo hɔ no ebi di nkɔmɔ ebi online na ɔmo akyerɛ kyerɛ sɛ do say I see fa ho na ankoba sɛ tem bia no sensem bi sɛ na wɔ sɛ yɛsan ade straight away ɛba ɛyɛ Comfort Teaching Hospital enti moving forward no ɛwɔ sɛ yɛyɛ nneɛma bi ɛbɛ address saa problem no ɛtɔ da ISS wo yɛ papa na wo ba yare na wo yiri su na so ma sunsun a ɛnso problem no nti tem bia yɛka Comfort sɛ de asɛ bibi wɔ ne asi nko ano ɛno nso problem yɛhwɛ kwan fa so bɛ so ano deɛ di kan na sɛ free na ɛkɔ no yɛ ma amanfo bi nti asɛ sɛ wo yare a di kan kɔ hospital na clinic ɛbɛn wo eti bi te sɛ meti Bukuru Estate no yo hospital ahodoɔ bɛ nice enum ɛwɔ hɔ nom yo Mensia hospital ne nyina wɔ hɔ ebi mo so wɔ ebi a Abrepɔ ne Barkɛse mpatam hɔ a ɛwɔ hospital ahodoɔ bebree wɔ hɔ nom a wɔn betumi akɔ te sɛ Sontrɛso mo wɔn betumi akɔkɔ hɔ woyɛ no firi hɔ nom a yɛsan wɔ hospital ahodoɔ wɔ ɛyɛ Atonso Agogo side hɔ nom a agogodeɛ no ɛyɛ case study nti ne nyinaa wɔn betumi ahwɛ sɛ wɔn bɛkɔ hɔ nom no na ɛnkɔba sɛ wobetumi afa kaa ba kuruma nti no wo yare ya sɛ me ba Comfort na ate stress na da Comfort hospital ne so another one is say aban hyehyɛ enwuma bi ase wɔ hospital ahodo a aka no ɛwɔ sɛ yɛ ma ne hia yɛ sɛ hospital kɔ no etumi tu obia abre bia yɛ free bi second homes yɛ ɔdan ahodo bi a wo plan but etumi ma wo kɔtɔ time bia nti ɛtɔ da wow yi di ne da chance mu ntino wo hwɛ hɔ yi a eduru so a na ho ankyerɛ on sɛ baabi a bɛ yare a na benya nkwansia no wo hyehyɛ nto hɔ ɛto wɔ kwantin fi a ɛwɔ sɛ eduru kɔto hospital nti amanyɔfoɔ ɛyɛ me yare a mɛkɔ hospital yare a mɛkɔ aburukyiri hospital no sɛ wo yare na wo ho atɔ kakra bi a na atumi kɔ na emu sɛ kɔba sɛ wani akata a yɛntumi nso amfa nkɔtena plane sɛ do kɔ aburukyiri if plane bebree wɔ bebree wɔ abɛtena plane ebi a 6 hours 20 hours na nyantim ansa na benya ebitumi ama primary health care ama wotumi akɔtena plane 20 hours no also anya bibi kakra wɔ ha se nti ɛwɔ se yɛhwɛ yare sabia no na moving forward no they are aban hyehyɛ ase a wɔanwie no yɛ ma ne hia yɛ ebio ɛwɔ se yɛhwɛ se te sɛ nano he Comfort project a ɛno so anwe ne se a
say who say new management aba confirmation no empese beto aso sense mo ewo hi confirmation no so na bibi asintina asa yente ho bibi ya na so mo hwe no mo ma ne eba mu ntem na ewo say aban so twene ho say ebi ebenya second confirmation teaching hospital whether say ye na next ye pe ba bi foforo ne asan ye te say confirmation hospital na esi Bantman na nka fa kusi foforo ba bi foforo Ashanti region ha na akwa say no so ekoho ana ebe new hospital outright ono so de ne ho a obeye confirmation adwuma ni bi aboa no ewo Ashanti region ha because of population no ha because population national population until the 2020 national population no na Ashanti region also even after omoye population 2020 no can say Greater Accra be to Ashanti region no ye call election ni hon kron baba you say still Ashanti region say overtake Greater Accra which means say Greater Accra and the population no Ashanti region no within our limited space baby kakra no more what is akese to say Kwalebu UGMC 37 military hospital police hospital any rate na oba Kumasi I will only confirmation the aka ni nyina yenketwa omo me confirmation hu ba bia no very pathetic nti o say moving forward na adwene ho say ni betimi ayama wanya moa na moa ne say o say adan na ya sha sisi wo confirmation na ewie the to me no o say ye ma omanfo hu say wo yare a yenko confirmation wo say eye case a ye refer on de waba ho nye ba bia wuti yo ya na onan mu abu bia na wasori na de confirmation ena wo say ye dwene ho say o man no ye ko yanim no aban no hwe na de ya sha ase foforo tse wi am no onwie na o wie no nye ho keke no wo say afi oto aso say it has been nya confirmation next kakraka te say confirmation na so chen no wo ba foforo ana ye be see new completely new hospital no so be wo ho enti we be say KNUST hospital kakraka wo ho amunya wi ni nyina ye one of the problems because nka eno no wo ho amunya bitinya de sa cases no enti wo say the aba no ye ni nye ho nanso nye ye ka ho asem no keke ne hia ye ko yanim de ni bitimi aye na ama saa ne ma ye na mu sisi ana to atwa no ene wo say adwen ho nti fredi amdase yo si general na bohu bibia boko de na fredi oba de adawro ma yo hwe nse mo a ye ka fa confirmation emergency unit wo na ye design bed 35 na afi ye woni padio sia ba ko bi nso e wa akira ho design bed ne say ma menhwe do modi omodo eto ho no 37 ana nipa na abro so adio sia ba ko bi kura wa akire na nsema management ye hwese kibenya eye PR ne na atwetwe nkomo anopa ne hu say bia monim ya mo ye so mo ne eye Ashanti Regional Health Directorate for aiding nkomo ne ahwe ba bia ebeyi monfo no bi ade o mako na ye hwe kurum ha anye konfonochi se wia ke wia afering ke wia ke be hu se ye de bi free ho akọ na nka omo konfonochi ya so mo ya de wia do mo ba na nka akọfo mo sa do mo ba ka be boaye mametiw na Fredia medeti for ni ahefo achi na aya asefem konfonochi mpanimfo de efa baby wonu me de krata beto abontin ye mbo wonu musobo na buku mami enkamu ye na yehu. Say in a statement signed by the head of 8th Public Affairs Unit, Mr. Kwame Frimpong, as released in Kumasi today, the hospital noted that the ANG Center, which was originally designed as a 37-bed facility, currently has 61 patients on admission at 8 orange, yellow, and red critical wards, with 34 others in a queue waiting for their turn. That's it. A Jaquanti free man crown so banwa benyan quenchia or juno. It need be do confanochia. They say confanochi emergency unit wire menti a Jaquanti a muja pram no geno who baby. And you know. Intimation into the queue so train. Na de yedene wura hode ne kwoto ho adokota fo gina ne so mpokra na da asen na de yedene di queue so ene meka broni beka say Ghana has failed as a country eyanim guasesem papa o man biada de ba ko a wintimi nkwati eya pomuden healthcare your primary thing ye ka de a eboa ma o man tu mpon a nipa a wode chechire man no so mu ni apomuden ade ebiem
se nipa wo de kyekere man no wo mu ni apomuden ade ebiem me de me to na afedwa na me dwen se emergency wo kra bed be wa hawo enye na nka minim se 37 na eno akiri nipa se de akiri etwen yesu ya memu driver fo a etwi car wo mu road signs ebi no mo nse etwi car ebi twi car chese wo mo fa ne sa agudie ne anigidie bi no wo mo ye nti nkwanhia si da na mpanimfo yi ho de wonu medical ta ne ba de me mo mo so bo biara wo mo de wo mo nya ehwe ne papa mu se ne wunya accident na se ebeye na onse bre emfa mma konfa no che wo ma ye nka nche osesa wachi de no wape baabi de afa preko ebi a wunya baabi ko ekososo anu kakra ho beto asefem so maye atimu pa afi yensi kura nipa mienu mu anawu e won kran